Wopin so nana san one sign himan hene wono na wo bayi na wohwe nana san one sign wo himan hene ya ade ba kwa yem se da sonko wono asa odi asa yi papa wo de mo hwe wo bayi no nyansapo yi wogidie se obe dandan ho kakra ama ya hwefo mo hu se ne ye kan wono enye akro Nana sawan sign eno no afi na agya wono so abo anan na wababa bedrumu ewo Manhyia na wo beboa ama abra opomso beba beten simpie so na wono nyina akoma na de toche na akoside ade kase etwato yie no no yetime di e ma refi sansa na akosibroni e de ne calendar eyi susu na yedi hu se enani beba no no na Asanteman e wo ye de dada aye ni ye hyehye aye nim dada san wo de de ba bepi mu hakra ti ye kan ya ne fu de duanan bia no no ye se akoside na enumu ne wo ade kase ene die yi ade kase aye se efa no ama no aye kamapa Asanteman temha ntwada ni ntwodo so no ye mfa eni agrokra nti basa aman hene ne abrempon ne ahemfo ahodo ba enu bi enene ye hu nana sign one sign himan hene wo hwe na fade na edem sonko opanyini bi kire ni sese wo hini se wo hene anase obi afra ntoma ti se ya opa che se ntoma na eyono ane dia ntoma na eyono ane dia a che se enye asemputo a wo hono ma wo ko na wono so akotrase Aya forsa wo sha aya himan ahene nana sign one sign wono na wono so atiasi dwoma ne dom edi na chi a wo be ya sese dia eye ntwene na edi ahima nana sign one sign himan ahene odi asa e wo hoye sa uhwe ni din na emu odu yie pa nana sign one sign wono na chese sese me na mo kasai wo dwoma wo di asa chese wo dadan hu ya hemfo na adan na di ro ma kyereye amye hu se enya akonya no so tena nko a
ne mom eba ho asa amamra ne amane a wonum ne depa Saudi ni kenta wabomu ene na botire anana sawansan wodi edi asa emprempren e wo dwane mu a na ese akono yie pa Nyansapo yesane ne badwemba eno nti yadi ka kire mu sanna de befra to wa ha bia na e wo se etwa homfonyini abusua se wo hwe ahemfa won mo etwe ehye ya na ese benkum ahemfo eni bi enono na de odi ka no eye fumasua ana bekwai abodom afeye heman ehene nana sawansan ena chese wonum to aso a ayemfo bese banum ena wonum so etwa ehia ewo benkum so a wonum so benkum hene fekuo no ebi no a wonum atena se a eno so enya asem ketoye ena yedi ka kire mo se ne yebekoso wa ha bia no Nyansapo yebetwa na yedi a kire mo enti afei ena braso se nana osebunsu mampon hene ono so eba na afei oba na obegina konwa de so hwe a ebre na so yi mampon hene da sebre osebunsu wona yede ne eko na wakwa gina konwa na wono so atanse amana ye fefefe yi Nyansapo ene eguso yi amamre ne amane na ene eguso aye twa de bremu amanhene na ba ahemfo no guso a wono ba maako ebre yi de da sebre osei bunsu wode ani die ene ebu esefata ede ensa akoto nsem a chese wachia ohene ba akwa wono wadi kanye na waba begina konwa e wa hanom tata afei na wonu mudi nkita ho kakra na afei da sebre osebonsu ono so akọ na wakọ na tenaye akwa tenase enya asem keto akra Nyansapo yesi sande ne badwemba ayefo so hwe apata we so a eye mampon hene nana osebunsu one ne ba hema ena wono nso abetena ase awie na kyese enya asem keto akra wono mo ba mo hu se ye bo wono mabamba bo wono mo chidoma afei no mo nso ababa betena ase ene so hwe mampon hene nana osebunsu ene ne ba hema wono nso afade no edem so kokra aso eye ofin so ese hayi no edwoso man hene nana afani okesi wone edwoso ba hema nana ya santoa wono mo ena kyese wo mabesi wo manem e wo hono aha eye bawro abontem wono ahemfo ena wono so akambuma wono ete baby fakwa eno nso enye asem keto akra no yeguso a kyese yede amamre no ne ho nsem wono yede ebremu ewo Manhyia efikesi mu anoma enya asem keto akra adankreja enne beposo hene adankreja ne beposo hene oman hene nana aboama kwabe a wotoso mi no no beposo hene woni adankreja ena wono so baya na wono so akambuma wono ete baby fakuna ayofo so hene a wo be ya eye okuje wo suo asaman hene asaman krono ebe kukufu a sante abakwasem yintimi nkan na yenyi emfemfimu a eho ena abakwasem chema uti akenten woni na busua won beso ye besi samre ni wono obiri ye bu busua nyina eho ekankura won hwe asuo lake bosom twen won hwe so no eno no a ofiri ekona abusua no ma enche kura ena yedindi ade ewo eho no ma ka chire kwame Appiah emawe fise wono nso sese woye wohene eno nti wono nso ena wotiwe ya ene wono nso emfra kente na fade ne so kura na we eye asaman hene na nkasa wo abakwasempa wo asante amamre ne abakwasema eben kura fense kukufu we eye bekwai hene nana osei kwadwo abibiu nana osei kwadwo abibiu wonne bekwai man hene wono nso ena wotiwe sisie ya eno nso enye asemketo a wafa no pa adanse hene ena wono nso etiwe ya wono nso afan hu ya afana no ne adise we eye fekuo ni bi we ye oyoko kumase fekuo ni bi ena wono nso atwa ba ahemfo a wono eka ho no ena wono nso atwa ahia wono etefa ko a eno nso enye asemketo a ewo hokra na eguso a Nyansapo isane ne badwemba yenemu a yepese de ekoso nyina no yitwa na yede ma yahwefo ene etifo a mohwe na mosa etie kan wo sanse eboa ema amamre ne sua mpasaso number 1 hene wono nso eni mpasaso number 1 hene wono nso ena won se wotene dwamu na enye asemketo akra no mpasaso number 1 hene eno no ena wono nso abefa na konwa no jase fekuo ni bi no jase nsukumase eno no jase eno no
ena wono nso ete wono na eno nso enye asempetwa nti yeguso ye nemu a ade ekoso nyina no yebetwa na yede abremu ewo ehonom jasi fiku no bi eno no ena bonze wono nso abode mu a wono etemu a enye asempetwa kre na ahemfo no wono afa wono hu yie pa ena je se wo ma ba be pie mu ewo hanom a wono beboa ama yewura ade toche ama niema etini akonkan ewo honom mu Arefo we eyebechim man hene a friends na nafusu ji abo akototo so miensa wono ena chese yedun so a wote we enye asemketo akware na fade na ese edemu sonko a ene ya hemfo no mafo yi pa hwedie mu hene enso ene nana omono asamoa ejikum hene woni hwedie mu hene afeofri no so abekọ dua ya nkwanta ehene a chese wono so ne nana aboache promo otoso miensa ya nkwanta ansa na ntoto so hene wono so eka ho a wono nipa ba sen omo ya hemfo a wono so etefa kwa enye asemketo akra ewo mbemu hene se edi kaka no na okofro bo yawo agye a wotoso mienu wono nso eni a wone na hemfo ene na hema wono nso abadwa bonase a enye asempeto akra afade no akono na efe ewo menhia yebuso a obekotua bodom so okotua bodom na agye kokko wono ni tua bodom ehene ene ewo no ma eno nso enya asempeto a waje na kunya fefefe a wono nso na afade no edem sonko kra wone na hema ena wono nso abo ademu a wono ewo menhia afi Kenya say number 1 ni Kenya say number 2 ahemfo ena wono so tena bi ni wono so ena age akunya kama enya asempetwa yedi ka chemu Nyansapo sabi usane ne badwemba yesia de na ntisafo bi ba madaroma na mode achen ewo ehono te wohwe ahaya yadun so a eye fekuo ni bia we eye ankobia fekuo mase ankobia fekuo na ahemfo no bi ena wono so mo fekuo ekuo no mu no ena mo se wono so etwa wono hye mu a wono atenasnai se opno so tenasesei ewo menhia ne ade a aya na se ne ntichimu ne ade ntia kambom na enyema etinya kama ntiwe eye ankobia fiku ena tisia no yedro mo apatemu a yehwe wo so ewo ahai Arafo social ayemfo ba say ya wono so atosantana wono be ya nana kuna hene abrekansi nyamye ni hene na feye from so hene mia me wofa na se enye asem keto akra e wanu a ene de abusia mia me wofa ababe piem hanu a from so hene wono so wababe piem a ade hye no wono betwashi a wono ba enye asem keto akra etiene no wono menhia enya de a ebe asem keto kruwa eniwa e wo hono ma de be ko bia no Nyansapo se de kaka chemu no de be twa nyina de achemu abrenkese nyame eni hene from so mia nkasa me wofa I me yode hye etiene me wofa be piem ande na se abusia panyina osia duomi mababe piem Otumfuo na nkasa ne se neja eno no eti amamra ni abakwasemu no mi ankasa abusia panyina me nya nipa keto asa no me wofa ankasa Otumfuo ne se abrenkesi nyame ani hene eno no eti ayemfo basa ato santena wono so eko na wono makoje wono madwano no eno so nkomo ena Nyansapo eguso ayedi kire ye kuna hene ena na fade no na botie no sika kokko no edoso ewo mu no eti sawra ba bia mejane ne awote a wohwe ya wono ejina mensa nifa so ena ayinso ejina mensa ebokum so ajese enye asem keto akra ayemfo ibanu ena wo mate asi dwoma ye wono mo twene na wono mu di asa ewo ehonoma eno so enye asem keto akra Nyansapo yeguso ye kwaso ha nyina no ye bemama hu ayemfo no edi asasa aya na akonopa eko neba enye ofe yedi kaka chew sanana no musia se ya won masa wo mbesa nyina no so no ekasa nchiremu ewo honomo ede emamo enu tie no so no ye bekoso na ya chechemu ni nyina mu ayema moni emfra ewo ho tie nkoso neba abrankase nyamye ni hene ena kuna hene ena won mate asi dwoma won mu di asa hoyi akono papa ajese enye ade a eda form sakra ewo ho eno no santra atwa ebe ya na ese eno so eye nana aboache yam abebiu kwanta kase hene
Otumfuo nifa hene otoso mienu eno no wono so ena ne braso afi na wo badwomu na wababa betrase a ehu se ahemfo beenu bi edi nanim a wo mo ene no eba eno so enye asempetwa eti nana aboache yam abebiu nkwanta kese hene wono kuya sai Otumfuo nifa hene a wotoso mienu wono ena wono so ne braso a woba na wababa betrase ewo edwanu yedika ka chemo sese wo so hene eba na afana ene ade ya kekensi ani se ya na ekire ade ba akopɛ bambo a yede bɔ wo hene ho ban ansa na obi benya kwan a obewura mu na waduru ba bia wo hene ɛwɔ no jese ye makwan na so hene na makwan ansa na amamre ne amane kwan so no ye bam ama watumi ewura mu akɔba bia wo hene wo enye saa de ye kɛse ani a wontumi emfamu emfankwa etia amamre ne amane nana boache yam abebiu oyenkwanta kase hene Otumfuo nifa hena otoso mi ona ye gene tata woba yebeka ama mohu ewo honma enye asem ketwa kra enti so we so eye adanmase hene ena wono so etwa na aba wono so etiwe ya enye asem ketwa kra mehu se nana wose kofi nso eteho nana osei kofi kuno sabia krufum nana osei kofi sabia krufum hene ena wono so yetwa na aba wono so ka chidomfeku no ho a enye asem ketwa kra ewo ehon nti yeguso a nyansapo yesane na banwembe mu ede emayahwefo ne atifo wede wadawma anwumre yi awie yi ebisa aman hene a yatene Asanteman tam no wono dodo kra eyesei yo aman hene de Asanteman mu no de wo krata so pa de nkeye aduoson 70 na ebinom nso keka ebisi aduosia nwotwe ebisi aduosia num ebinom so kra etimete ba fom ema no ekọ a chese yenhye de hu de ejina pa eba ne sei ene timi ko ba ne sa babi ejina no de aduoson a ne jina na sentia ubusa obi a wose aduosia nwotwe aduosia nsia aduosia num no ene sei ebinom ho a Osantene na ebo omo amanyene no Osantene bo amanyene na obegina na nim so a kire no a o ka Asanteman no enti ebi o obaji manyene no wia no atiada oma saa no ye pe baabi ama o matena na ye ntro omudi enka ho sesi amobaye mbohu se obi o ha mate se wabesua wa Asanteman mu ha swai kire Asantene se o ka Asanteman ho enzo ye de ayi signboard no sisi no ni din enim enkyerɛ sɛ ɔka ho na ba no ɔma nti ɔmo a mubusa ɔmo ka sɛ aduosia nsia aduosia nwɔtwe no ya na ɔmo ayi saa nkrɔfoɔ no ɔmma de a ɛne yɛnka ho yemisa biem emprempren enne ade kase ye twato kura yi aman hene dodo sɛ ɛna etimi baaye yo sese ya mekɔ apro no mehu mekai aman hene bɛ sɛ aduonum ya ɔmo aba nti aduoson no emu aduonu de omo ama ebi wa na oyare obi wa nso a na watu kwan ebi wa kra wa antene ntam nti wa moa no ho na ma abasa
Opanyen se mi se biem ya ka so bi your man hina o ye hwan yo oman hene no ewo enkuro ehye nase osandene ene bo aman hene obo oman hene no a jese udibra no ono ufro osandene no so a aman hene na eba ena ufra aman hene no so a na okọ abrempon so nti osandene bo aman hene na aman hene no so abo abrempon na abrempon no so abo dikrofo nkro nketenkete enyemfo ese metiase a amahene de wonum de wonum suai e de kire santehene amahene suai kire santehene ena abrempon no so bi dwuma omudie no mu odua se omu suai e kire santehene emo obi yodi kro ene saa sebe mpanfo mani ma ahemfo enketo ane de a wonum de omu suai kire santehene wonde o suai kire ni kro mu manhena eno anu no ma habi ehwefo adisuana na egusu a Yesu anse se no yehu amanhene no won mododo e wa Asanteman no maduoso saa ene wo nwomam a eda ho no mo eti bia betini bia na sengresi broni beka figure bia betini chen bia no na yese eno no atro afei wasa chema mehu amanhene ye kasa obi yo amanhene a na ne oye ene nipa ko a oye wa kira de afiri mu amia behunu se uyi opemso a wo ye Asanteman ewurade firi wo no ma na sa amanhene ena edi ho ansa na abrempon aba ansa na dikro wonom so aba na emo amanhene de wonum suai e de kira santehene na abrempon no bi enso omu dumadi a wonum die no enam se bi mu odunu nti no wonum so suai e de kira Asanteman na emo odikro de won suai emfa enkire santehene ewo eho no yewra ankasa afi ne anya nte se yewra ankasa eba se wo hya enya asem ketwa opanyini bi a wo so ahaba bi when your friend say adra eyetumi a enya asem ketwa kra adra haba no eno no tumi ewo mu no enya asem ketwa kra Nyansapo adika kan ho amane ne abakwasem kakra e de akire mu a sante na egusu a eba na ase de adika aka akire mu na yese nhu ne sei na ewa sei na eboro so sei dia na enyi obia se Asanteman yewra Otumfuo osei tutu a otoso mienu Asanteman no osimpeti mprim wo brempon no ekatachie nanim ni nachi obi ani wo na Asanteman wo kase mpuna na epunu a chese eye ne dia esini na so no wono ena fei ena edwabo nankasa wo durase a wo ba no abesene na wako simpi so abakosem kakre bi na no mwadaroma momfanche yafuma na mo de akyeye a ewo Otumfuo eho kakra sakura na wo ba befa abenwan na watena so sa Asantehene a yenyina yenim se Otumfuo osei tutu se ne ade bi sitie no kotoni ma bosom de to so nsia afe apama hankro adunum ena wo no edi a yede ma no ye berema kwakudua na enye asemketwa abakwasem no koso ekiremu a ne ntete ye bie no okotena sehwi wono ankasa ne wofa na waye ohene wono ena woboa no etete na okọ ni suku ni bie ewo sehwia na enye asemketwa kra ewo honomo ansa na wo famu a enyini aba sora ama afe apem ahankono adiokono enkunu mu no abra opoku ware wadane eto ye no na se okọ ekura no adidi ebeto eberema anasa nana berema kwakudua ne naso eye amamre ne amane se efata nyina awieye na owura nkonwadan mu na wokọ no baaye no na se edin a ababeto no eye Otumfuo osei tutu emare mfi se ye Otumfuo osei tutu a wodi kan ya wono ena sikadwa no ebesi ne naso a dodo na hu se Asanteman kyekire ne nkabomu edi asomdwe baaye ne Asanteman ye kokroko no Otumfuo osei tutu odi kan no wono ena na bose no efiri no a obo ayedi mu akotene yi pa enti koba ne saade a na se okoyi saadi no obaye di otoso mienu enti ena yenya Otumfuo osei tutu a otoso mienu a wonya saa edin ye efiri afe apem hankono ediokono enkono mu edibesi ne yeye wogusu a wodi ehene a se de yaka ede achemu dibesi ne TV hia aduonu emienu eno no a enye asemketwa emprempre ye no se oba oman Ghana mu ha no mu a na yese Nyansapo friends Commemorative University of Science and Technology Nyansapo ye no why vice oye chancellor ewo ehonom a eno no enye asemketwa price empanyimfo niti ene edwetwe wa school no bra no ka ho
wahene base a odi asa mom yɛhwɛ asa na kakra na mo de yɛnto aso na yɛnkɔ anim ebi eno no na yɛsɛ ɔyɛ vice chancellor ɛwɔ ɛhɔnom a ɛno nso yɛde atwedwa na yɛama hu sɛne nsɛm no esitie ɛwɔ Otumfuo ho abakwasɛm kakra yɛbɛtumi akan a ɛna kakra Nyansapo yɛguso a yɛbibie mu a yɛde mamo ɛwɔ ɛhɔnom sɛ uhwɛ mu a na yɛsɛ Otumfuo osei tutu ɔyɛ ɔyɔkuni sonkokra ɔde hyɛ konkronkronkron a kyɛ sɛ funso bi ani ho a ne maame ɛne nana Appiah kobi sɛ wa ampem ɔtɔ so mmienu sɛbie kotɔ wɔto a na sɛ ɔkɔ akura ɛma yɛyɛ ne ye kama ɛwɔ Asanteman ntem ha no ne maame no ne yere a inimu ɛyɛ Lady Julia na sɛ Julia Amanin ɔno ɛne ne ho kani a kyɛ sɛ nkra ne kyerɛ mu a wɔwɔ ɛma nsia ɛwɔ ɛhɔnom a ɛno nso ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ hɔnom Otumfuo no ɛma remfi sɛ Otumfuo ɔtena sesei na sɛ wɔba sei na ɔno tena apakam Otumfuo ɛtena apakam na Asanteman nso atena sekumu nti apakan ɛna ɔtimu a yɛde ne ɛba no ɛnso nso yɛ wɔ apakan ɛne sekumu no ya na ɛde adi fefe wɔhwɛ apakan na ɔpemso yɛayɛ no te sɛ sɛbie ko tɔkodoɔ a yɛde kɔ nsuo so ɛkɔyi nam yie nti ɔpemso tena mu a ayɛ na nipadua no nyinaa ɛwɔ mu a ne nan nyinaa esisi mu saa ɛnɛteɛ a yɛde asante afadeɛ kente bi ne adeɛ yɛdi adura ho na wodwa sonso yɛda ɛne seko a Asanteman ɛtena mu na seko no nso no yɛayɛ ne sɛ Asanteman wɔtena mu a ne nan no hu epie a kyɛ sɛ ɛno no kamea kwakɔɛ sɛ ne susuo ne sɛ ne nyɛ mu no sɛ ne sitie no ɛyɛ sɛ dade pɔnkɔ a kyɛ sɛ bia bi sa animu saa we no susu ne ban no ɛnte sɛ kodo a yɛde kɔsuo so nanso sɛ wohwɛ Asanteman anasɛ Asantehene pakan na ɛno no akɔ yɛ sɛ suhyɛma ketewa kodo a yɛde ɛkɔpo so saa pɛpɛpɛ saa bere wɔduru wɔsi fam awi afei ɛna wɔkɔ simpie so ai ɛma remfi sɛ yɛbɔ dwa a ɛwɔ Manhyia no ma baabi a ɔpemso Otumfuo sɛ tutu ɔtɔ so mmienu ne ne nan esi okrowe ɛne ɔbrawe nwoma so tie ne nan na esi so wɔnte so ne mmom ɔte sikadwa so wɔde ne nan no esi okrowe ne ɔbrawe nwoma so ɛno ɛyɛ gyata ne asɛbɔ nwoma a yɛayɛ a yɛ na ɔpemso ɔtaatena sɛ ɔtaade ne nan esi so no ɛne okrowe ɛne ɔbrawe nwoma ɛno no na wɔtena se a saa biayɛ kakra yɛ na wɔkɔtena se ɛwɔ dwa baase ntitiwa agoprama so no yɛfrɛ ne simpie so ɛno ɛhɔ ɛna ɔpemso wɔkɔ akɔtena yi saa simpie so no ɛhɔ na aninti ɛne etwetwe wuro wɔnom bɛba na afeyi wɔnom aba bɛma na ade tɔkyɛ ɛwɔ ɛhɔ no ɔpemso ba nneɛma bebree ɛna wayɛ de aboa Asanteman a kyɛ sɛ ɛnya asɛmpa wɔhwɛ yɛfrɛ baako Otumfuo Charity Foundation wɔnom pa ho ntoma operation bosom no ɛwɔ fia no ɛne 2009 ɛna wɔnom pa ho ntoma Dijumasun bebree Otumfuo Education Fund ɛno nso deɛ wohwɛ mu a ɛbrɛ de ne bedi adeɛ na afe apema hankono de okono enkono no na ɛna ɛno nso no wɔnum etintim ya ɛno ɛnyɛ asɛm ketewa kora oban wo mesua afemu a egu yo ayefo sabe sa wohwɛ a ɛyɛ akyempem hene nana adusi epoku ɔno ɛna wɔbɛyi wɔno so afe na waba bedura no na amamra ne amane sɛ ne sefata no ɛwɔ sɛ wɔkɔ no wɔde ani die sefata ɛde kɔma ɔno ankasa n'agya ɔkɔ no wɔkɔtea no ansa na akyempehene wɔno so akɔ na afe wakɔ akɔtena baabi a yɛde ama na ɛwɔ sɛ wɔno so ɛkɔtena de sɛ sɛ mohwɛ deɛ nkakra yɛde ne bɛyi akyempehene ɔhene ba adusi poku ɛna wɔbɛyi yɛde kaka yɛde akyerɛ mo sɛ Nyansapo ɔsɛ yɛsane ne badwemba ɛyɛ adesua ɛna yɛsua nti yɛsra mo ani die mu no sɛ mfomso bi ba nananom a mohwɛ na mo de akyɛ yɛn akyempehene ɛna ɛbɛyi sɛde amammerɛ ne amanneɛ ɛteɛ no wɔde ani die ɛne ebu ɛsɛfata ɛbɛkɔ na wɔde akɔma wɔno ankasa n'agya na ansa na wɔkyea no wie a wɔno nso akɔ na baabi a ɛwɔ sɛ wɔkɔkɔtena no wakɔ na wakɔ akɔtena eti wɔhene ba akyempehene adusi poku wɔn na wɔyi ne ti a mene mo ɛkasa yi wɔbɛyi
oba kakra na tese wagina na amamre ni amane sefata no ya de agukwam ansa na achempemhene woni ba edosipoku wato ana kwantuo so samre de wode nani achemu a opemso ni wote okrawie ene obrawe nwoma so na wote sikadwa kofi so a woye neja no woko na wode ani die ni ebu esefata ede akwa no ansa na wono so akonechi na wakwa akotenase nyansapo wosane ne badwimba ye bekoso bia no ye de bema mo monkoso na monche ene de ya amamre ene amane akosida eya de kase a echa to kra no ene wonsam ene de ebremo no adese said the idea to money mono oyne ba edisipoku achampemene oguso a said the akokuma bi na wodu ba bia naja tie na afeye wode entresonko e de akwa na ansa na wakọ na wono so akwa pe atena sese sa wo hwɛ sa Asantene we a eno so ato a ebe ya na te se eye Santehema nana ama konadu yadom a woto so miensa nana ama konadu yadom a woto so miensa ono so ena wo mato Santene de ne beyi ye hu bibi wa ha na we di ahwefo ne atifo mo de beche yen Ebenezer mu ye besua wo ade ne de nso abre mo Santehema eba ehu se emma bese ba nan wonu kurokura ade bia ayese pia na se ejan ena duku bi ena wonu mo de asisi so na sa wohwe duku na sa ejan sisi so na ebia na husuo ye di kan wa haye se de wo hwe a wonsa ebonkum so eba no eya yese sika kokko sa ena de na ayese ejan anasa pia no esi so ye to so mienu no so eye fufuo ena ye hu se esi so hwe ye hu se konfo ohima bi anase konfo baby edi mutintiman a ono nso edi Santehema animu a wo ba wo ye nyankomade a enya sempetra
so ohwe konfo be ya ye nya ne din de nenso ohwe na wotim se odi mutintima pa wasante amamere ne abakwase mu titiriu abra asante hema eba eno so ye besua wade na dabi no ye de abramutimu de beche ye ne pa awie mekan me kire mo se sante hema atena sekum na sante hene atena pakan mu ampa sunsuya me de ma mo no se mahwa sekono na eba no no sekono ya akoye se dade ponko se de mekan na ohwa ya ye ne te se akonya bi saa ena ebi bia mu osoro ene de ba konso ato animu saa ena de bia mu no eda soro na eno na ado se memma kantra wam benu edi animu a wonom abokashiri a eso wo mu kashiri no kura no boni be kasa nye ordinary kashiri enye kashiri ya ye nyina ye nimu ekwa afumu ya ye boyibi saa ne abon pepepe nenso ade a ye de abokashiri no nyansapo twene ye be no a na husuo ni yesonko ye hu se bia entomago bi ene ye de abo eni hu na husuo ni ye pa sante hema no no sekono ene watim no sa wo hwe akire no nso a saa ne no nso akwakoye dua bi sa akire saa ene no nso mrante baanu bibibia mu a wono nso eso na woba sante hema baba bedu a afei ena amamre ne amane akwa mu no wono nso ba na sebe ne ba amamre ne amane akwa mu de ne ba ne sante hene Otumfuo se tutu na emommu no no se ekọ ba ade ncheche mu nsane enhyehyɛ sitie de ne nua nkasa ene Otumfuo se tutu a wono ya panyini na Otumfuo se tutu wona odi hɔ no emare mfi nana afia kobi se wa ampem otoso mienu a okɔ akura no no wono ne ma ene nana ama konadu ya motoso miensan yi ne baba enno ena ne baba ene Otumfuo se tutu otoso mienu konfo koba konfo no ne hu se wakoto a woyi nyankomade na we de enka bibia enkyere se ode prapra kwam na wasre se sante ma ba bedu enu nti wo ba mo abema ne ba amamre ne amane akwam no abema na de toche na afi ya to aso so hwe sante hene animu a nanim no ayeserie pa sanse ne maame aba bedu otesekum sante ma ho ofeyie a chese enya asem petwa so hwe ne sante ma nso afade na wo fra kenti na se watu aguso ena wo wa bomu ana se de odi afrase no a kenti no te aguso no eye fita a chese enya asem petwa ewe wono ena ye hu sem mrante kentra nwam wono maso no mu de ne bayi de odi akata na no nose mask ye no gold kokopa ena wo ko mu ade egumu odu ne beni we ya mamre na bia na omuyi obebe be say me kan sansa no hili be bo pemso ni ma be che yesi bibi na de na santen ma ba de ya nsi bibi we e ma me nkyerɛw se ono wo ba ne ba na so wo hia enjiremu bia bi hia enjiremu bia bi wansa no ba na ne ba na so abechia no waduru ho say saying asa yet am now say asa na no mudie let's nana ama korabi yadom dada no kakra wawie ne wona ne ba komo mo ne bebi ye no no dey no ada na ho a wo kwa enye asem da bia me ka kire mo ayemfo no fa won mo sa ya ne nafo santen ma nana ama korabi yadom enna wabetena se a chese panyimfo ani ntini atwetweru wono mo nso beko wo makwa akoma no ade toche wo no ma ene Ghana no enyi sempanyimfo ni na kama mpanyin nko a ade de akire wa ha okwa bankese mo chief of staff wa ha. So we welcome you honorable Kojo Bonsu former mayor of the Kumasi Metropolitan Assembly, and of course we have the mayor of KMA also here with us, honorable Sampai. Arefo se wo hwe bebia ye dreams ya enye obi a se ya na otuo srebo dwaben hene
ɛna waba afei ɛna wɔba no wabɛma Otumfuo ade tɔkye ɛdi kaka kyerɛ mu sɛ ne mfinhyia aduonu nsa na wɔtwe mmienu akyi ya ɛna ɔmudi yɛbɛsi biribi kakra sa no ntimi a Otumfuo Archbishop Emeritus Sapon and Professor. And now Ajire are launching the commemorative choir in honor of His Majesty Otumfuo Osei the second. And it's brought to you by KGL Group in charge of digital lotteries. Asas Bank. Sawhwɛ a ɛyɛ aseda sonkokwa ɛna ndana otuose boye dwabehene wɔde brɛ ɔpomsoɔ sawhwɛ sɛ deɛ wɔnipa na wɔn bɛ no atia sɔ wɔn nsa na wɔn mo so na edi adanse esan sɛ wɔn ade to dwase wɔn mfinhyia aduanan wɔ dwabenya konwa so no ɔhyɛ fa no ɔpomsoɔ ba ɛbɛboa no ɛnɛ yi wɔn mfinhyia aduanum nso no ɔpomsoɔ saa kɔɛ ɛna de hyɛ ne ne dɔm ɛkɔɛ ɛkɔbɔ ne chi dɔm ɛsɛ akɔ no enti ne yi a wabɛyie no no ɛyɛ aseda ɛna wɔde ɛbrɛ ɔpomsoɔ na wasa bɛhyɛ dwumadi no mu kena ɛyɛ ade kɛseɛ no etwa to mfinhyia mpini na aduonu baako no amana yɛ akɔ no ɛnkɔmɔ a wɔn mu diedie ɛnyina yɛ timu sɛ ne kɔɔsoɔ ɛwɔ mfinhyia aduonum no ɛna ebi a ɔpomsoɔ na nanom yɛ no sisi na so yɛnwene maa mo na yɛnka sɛ no nso na mɔɔka ne mmom no ɛgya yɛde yɛ adwene na ɛtoto ho sɛ ebi a ɛno na ɔpomsoɔ bisa no mfinhyia aduonum no sɛn ɛna kɔsiiɛ sɛ ɛna kɔwie na wadawroma ɔkyita ɔde baa nneɛma nyinaa kɔɔbɔkɔɔ ɛkɔ nkan no nkora nti na yɛaba a yɛde aseda titi yɛde bɛma ne abɛboa wɔ ama akɔsidi atwa pii yɛdi enti nkitaho a ahemfo akɛseɛ yi ɔhene ɛne nana ai Asanteman ntɛm a yɛka ɔhene a ɛyɛ nipa baako pɛ Otumfuo sɛ tutu Santemewura yɛwura wɔn maka no nyinaa ɛyɛ nana ai wɔn maka no nyinaa ɛyɛ nana enti nana ɛne ɔhene ɛna wɔn mu di wɔn nkitaho a ɛnyɛ asɛmputu ma remfi sɛ ɛna na otuo srebro dwabenhene no no ɛna ɔpomsoɔ Otumfuo sɛ tutu Asantemewura wɔwie a kyɛ sɛ wakra wada ne nia wɔ ɛsɛnkyɛ a wɔde baeɛ ɔrɛ santen a ato yi a ɛbɛ yi nso a yɛde ani fam a na kyɛ sɛ Asanteman ntɛm ha no mo MPP amanyuku no anyi ntimi etwetwe mu asoafo yɛwura Simon Osef Mensa yɛhunu wɔno no ɛna wɔkɔkyea ɔpomsoɔ no ɛho bɛ na dantwibo siako ɔno nso bɛba tema wo ntumi no no dwomtani ɛde ma wɔn saa nso ɛna yɛhunu kemi ekropon bɛdɔkue yi wɔn mpanyin owura sampan a yɛde nsi so ɛnkyɛn yɛ koraa bantema boakye asenso na hyɛ bidwani ɛno no ɔna akye asese yɛ a wada ne ho a wɔkɔ yi ɛwie Ghana mampanyina bɛ di akyire His Excellency Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ahade emse ni wura fi ne ho ti amambre no ya afa no so nanso no yidi sɛ nanom de bɛkyɛ no ntoma no wankwa ha nanso amambre ne amanim de ne wɔ sɛ ɔkwa ha second lady Samira Bawumia ɔno nso na abɛkoto ɔpemso anim no a ɔno nso akye a wɔne ne di nkita ho kakra a wɔn ko nkyɛn mu na ɛna ebi so a ade tɔkye saa de ka no ɔmo bɛma ɔpemso ade tɔkye ɛwɔ no
Atnasi, Nazatihima, at the big Comoson, the Madarova, one at the Yera big Comoson, Yamabra Crassono, and Chia. Abema Priscuna Sunday IGP. Ore ya wo be ono so no so afa wo hwe mfidi dwuma ne adwadi nsem Minister of Trade and Industry John Alan Kojo Chematen ono so ena aba baba abechia opun so no ma na de toche wo mu di nkomo yi Alan Chematen de na se ono wo yo kan ni ba pa ena fonte twa amamre na wakwa hantoma na bonu ase ena ono opun so 88 ena so enye asembeta Alan Cash no ono so ewie kwachia ewia wadane nia woko ewo ekono nti amanyofo no ebuso wono mo bema Otumfuo ade toche ewo kono mo eno ano mbuso mo chia no maako wono do so yie pa na eye nimunyam se Nyansapo Musumfo busu apanyi ne nyanka dachi bia nye yewa kodwompian ni nso no yewa kodwompian ni nso no na wabo fufuo mu a ono nso ana ayi we dey say ya fomani so ose kodwompian ni no osan so ase senior minister osafo mafo wo no ma menhwe nanim ni yie animu na amaye nka me di tudwa maamu ehun wo ho no mo ebeye ni munyam se sa wo de wonsa ebeto opumso nsem chief ayi mfre osrani srafo panyini wono nso ewo Ghana hanu no wabechia no ye wie no na posifo wono nso panyini posi dom so sahene osim pimpim no dampare Dr. Ekufu dampare George Kandin hu wono eno abayi waba asese ne wo obe mistake bia no obe damporize na je se emra ne wadi wono na abayi emgidi se Otumfuo man mo piafo wo ba yi no kwasem ni bereti yi di adwuma wo yo de se wo koso ade a enyenka eso anipa wono ena wo twan pese kofi buache enso eno no ono so aba commander 1 ono so aba betwa opumso pesen a eno so enye asempepsa kra mire bia Asanteman obeji din ye pa ebo adwuma na tese esum bu ye pa bro be ya Asanteman posi dom sasahene commander e wa Asanteman ne na form kra ene woka George Ekufu dampare wonom dom a wonom so baaye no ho a wonom nyina nti sa wo hwa wonom ye empanyimfo pa wonom aposi eduma konu pempe wo Ghana ha tene no wonom baaye no wonom so afade na wonom aposi for de baaye no edemu so kokra enye asem kotwa ena wonom so abema Otumfuo ade wose wonom ebu ne sebede location say no de consider ya sebede kai sebede consider so try fit to no oba baba chi ono de host ono de hot pipe oba ya sebede be go ensa snap pentunsia whisky pentu miensa brandy pentu esia wadon be go mo ade they know me say we consider no or we go no more finish apa so don't say no bu I dey for do for that say or that say you may see am I akwa how do we go to do that I be get for you pa also do have a chill good and be a night Sunday region. All right, Your Majesty, we welcome the President. MPP. I want to play other people. Maybe I will say the Millennium Excellence Foundation, Ambassador Ashim Morton. We thank you and you are welcome. Ambassador Ashim Morton.
wohwe arefo se wohwe sese baby adwumadie na duru a ye tutu nchiniye na ye keka bomu dia na ye se adwumadie no na wie ya eno no we eye saman hene wono ena wono nso asori a wo kwa fina wodi asaka krai ti so wohwe ade kese akoside di twato bi champion no ene adunu ba kono no na ye se aha ena wohwe adwumadie ni nyina no no ye de bewie ohun se ya ese opunso Otumfuo se tutu free edwam a chese woko eno ne makwan ema ahemfo no wono nso etim esori amamere ene amane ene se de asantesi ye ya ade no se opunso nsori emfi dwum a wohene bia ni wono mu a obetimi etumeto abra opunso ewu gase se wo se hu se ahemfo na sori na wono nso ekọ maako maako a ese opunso Asanteman yewra wono nso etumeto a chese woko enunti ena ekoba nsa no se wohwe a na yese opunso wo kwa no na wo fi dwabo na se wo fi ase nso dia na yese dwuma na abebi adwira no ena Manhyia Santiade a yemfani ado nsafo ahene no na bono mu di animu a wono mukwe dachi bia ye bepe we nso asekere ye musa ahemfani mikura bono mpaboa na eno de asafayi nyansapo yentiase ti dachi bia ne bepe hu nimde na Appiah chirimu awie opem so na Appiah wafa na pakanya yaso na yede no ekoma enye asankotwa okwa anu agina anu manfo edi bitan kakra ansana watoso asabem na dan ho kakra uti duru baabi aya na pakan no wono wo so ne kakra so ne kakra se de ne be ya enne nasa no ebe ko ne dwumadi agudi ebe ko tiarefo yamfa mu nsia no mo na ebe de semu no ya to aso ma ye de kaka asembo Nyansapo osane ne badwemba se ya amamre se ye amanie abakwasem de di tie ne dika wo se mamu ya hwefo ene nchirima ye ya ira na de ye bremu ya mtuotu amaso ye nkata mo ne nyina ebebremu e ma we mfise okọ YouTube ayi Nyansapo ya subscribe fama me wate na wabo modern no like ya share ye hia me ba konso ne se obekire wadwenkire wo ase eboaye ama yitimi kwayenim ama ye nsacha ye dwumadi a ye di nyemu edi no ene abusua panyin owusu duomi yemfa munsia adachi bia ne ye beto ase ma mmo ene hwe